Yeremia ti aduonu mienu. Se Awurade sienie. Saniko Yuda hene fie na koka asemi ho se. Tie Awurade asem. Yuda hene a wote David akonwa so no. Wone wo nkoa ne wo mana a wofa apono yi mu ba mu no. Se Awurade sienie. Mumu atentre ne enyo adetrene. Na munyi dia wafom no afa mfiri omimfo nsem. Na ohoho awisia ne okunafo. Monhom won so. Momma won atrimoden. Na moja edibem nso. Monhwie ngu wo hayi. Na se mudi asemi so ampa. Eni ahemfo a etete David akonwa so betena ntiase namu ne aponko so abefa efie yi apono akese mu abamu. Ono ne nkoa ne ne man. Na samantie nsem yi a eni e maka me ho ntam. Awurade asem nie. Se efie yi beda ne fituo. Na se Awurade kan Yuda hene fie hu nie. Anka